Sompa TV Suni Yadawase Yamawaha Otiyanka Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 Sompa 98.9 Ewe baby obiano Yadawase na Yamawaha and some dosu awie ana yete ebro kane mampani John Dramani Mahama ene adese kasa na waden sambi etudwa ewo mfimfiri mantamu na di asem na oka kane pani kwankyerefo ye wokofo foundation ngumasem obefo bafo agimandua wona wone sompansem trofo edin komo na woka asem bi ede afa wone opeso him franka ede ma NPP amanyoko no ho na eyede asem na oka mara sebadafo no age emara bi atum na ne nyina no eyede beboa Ghana bone ene sade niema esi koso ne atemu a empempi no ya na yede tudwane na eyede asem ana omagye ede atumu Mami Cecilia Abradapa na wotwi mu de ono a ana yede no ekro na Office of the Special Prosecutor womene nsamtrofo adi nkomabira wonam abefo ntentafidie no so na ompani asem bi ede afa sa asem no ho na awie yensa kasa krata ne bi na yede mu asem ebrewo opanimpa bi a bre bi atwam na odi ne dwuma ewo Methodist asafo no mu na wodi asem bi atugafa nipa mienu a otu anamon ya omo enanam wo mo so asese de Mami Cecilia Abradapa honsem eba bonte no asem bi a waka fa wo mo ho no awie tawaso din yede ho asem bro achiame hene ya wo Ghana emara sebedwamu yewura aban semana Kingsford Babin wone nsem trofo edin komo bi ni nyina no ayede esiye ewo asewase na eyede asem na oka abusua yebahweda yakọ ahafomantam no emu nso a empanifo bi afrase ya wo ka asem bi ade akere MPP aban a His Excellency Nana Adodankwa Akufo-Addo edi animo no ene nsam hodo bi na wiye yasinkunwa yade brawo se awia premtobre kase Sompa TV so sa wo hwe ye ne a ye live wo Facebook ana YouTube no so ye adwuma ukọ YouTube na ye wo ho sa so na Facebook live nso ye wo ho ya ye adwuma awia taxi drivers ne truck drivers ne ade nyina so ye da mo nyina mo ase ba bi awia yi wo ya wo te yenka wo nkranza bron apoye famu a aha ye Sompa 90.7 sa wo hafo na afa so bron ene ne mpotamu a Sompa 98.9 wo asante mantam kropo kumase ne mpotam na wote yenka na wasa hwe e wo Sompa TV no so a na ye kanfo e ma wo say Sompa 93.1 FM ofremina na kwabra kasa nsam no nkyeremu no ene kane mampani John Dramani Mahama ana kasabra wakopiemu ewo emfimfiri mantam no emu ni nyina no dwumade bi a Pentecost asafo no ede tintim so sade ba yobetumi ahu sade niema esi ko ewo asafo no mu na wode atodwa enye wono nkwa na kopiem ewo dwumade no ase wode atodwa atrese ba bia niema esi kika kosese no eho ahia se wo se nananom atena nkonwa asofo abrempon ene anintire pi obi asori na wode nanotum de ekoso nanse no ehadwen behua na obi atwese kan wa ha na odi awu maburu na sori o no ne aprosifo no kire nkyaraka yenti ase wa ha o we na ekoso dwumade no ase na kan mampane John ejekum kofo na ono soso ewase Dr. Alhaj Mahmudu Bawumianso mampane abede akire ono soso ewo dwumade no ase na yentie yewura Dada John Dramani Mahama. Stabilizing our economy. The Conference on Stakeholders on Education, which was held under President Jerry John Rawlings, is a conference that birthed the GET Fund, which has become the single biggest and effective instrument in providing education infrastructure all over the country. And I dare say the Church of Pentecost has set the tone. And it is my hope that our president and our leaders will take a cue to create the opportunity for cross-fertilization of ideas on vexed issues and challenges that face our country, such as our current economic crisis and important issues like the implementation of the free SHS. Consensus building does not diminish a leader. It rather projects a leader's strength in carrying along with his vision the people that he leads. Over the next 2 days, Ghanaians from all walks of life under the auspices of the Church of Pentecost will have the opportunity to dialogue on the issue of moral vision and national development. This could not have come at a better time when the world is faced with many challenges and crises. Climate change, pandemics, as we witnessed recently with the COVID-19, conflicts, economic crisis, which all threaten the very existence of humankind on this earth. Recent developments of 5G, artificial intelligence is expected to profoundly change life in this world as we know it. Coming home to our own country, Ghana,
We are faced with an erosion of our traditional values and westernization of our societies and the adoption of alien cultures imported from elsewhere. And so the question one might ask is, what happened to our value of cleanliness? Why are cities so dirty? When we were children growing up, we all woke up early in the morning to sweep around our compound houses. What happened to that ethic? What happened to our value of being each other's keeper, each his brother's keeper? Where communal assistance to each other on our farms and in other tasks that we had to undertake were easily available. What happened to our abhorrence of greed and theft? Why do we celebrate persons who today are wealthy with dubious sources of income, and yet society is not concerned about what the source of income is, and it's only about the person's wealth? Ladies and gentlemen, ethics have a direct impact on national development. And as a student of history, I can say unequivocally that in history, all civilizations that have fallen have done so after they lost their moral and ethical compass. Kanema mpane John Dramani Mahama ena yetene nkai dwumadie no ase no achiama hene ya woga na maraso badwamu yewura aban na so na case for babin na ono so wase a oja nsem kakra. Those people who treat politics and morality different will never understand either of them. I'm happy the day of Pentecost has come. The day of spiritual renewal and reinvigoration has come. What a glorious day. All hail and glory to the Church of Pentecost. Last year, I had a conversation with a number of men of God, and I did propose that there was the urgent need for us to have prayer conferences from region to region in all the 16 regions. This is very necessary. We need to have not just a change of mind, but a change of heart. Distinguished ladies and gentlemen, permit me on behalf of Parliament and the members of Parliament to commend the Church of Pentecost for the initiative and for also accepting to host this important dialogue. I am confident this conference will significantly impact on the development of our nation as we all work together to build a more prosperous Ghana. Ideally, one would have thought such a conference would have been spearheaded by a think tank, but here we are gathered at the instance of the church. And truly, I have no doubt in my mind that the day of Pentecost has come. This conference reinforces the position that a nation's development cannot be the sole responsibility of the government. We all need to work together on that, particularly the state and the church. And note, there's a vast difference between the state and the government. The Church of Pentecost has, for the past years, proven its commitment to this understanding. We can only wish God's blessings for the efforts of the church. Leadership is a potent combination of strategy and character. But if you must be without one, be without the strategy. By this statement, Shankov suggests that strategy is important, but character is fundamental to effective leadership. Ene ya etwagu yeyi achiame hene ya wo Ghana marase badwam yewura aban na semana Kings for babin na ne kura mukura no kane mampane John Ejekumkufo ono so ewie mayen. Engulfing our country and indeed the whole world. And this forum is to deliberate on the crucial theme of moral vision and national development. In the grips of the maelstrom of maddening scientific and technological developments around the world, mankind seems to be losing the sense of itself and, sadly, of its creator, the Almighty God himself. We've got the Vice President here himself, and I'm sure he's representing the President of the nation. We've got the Speaker of Parliament, the forum of all the people of Ghana here. We've got Her Ladyship, the Chief Justice here, the Oracle of the Constitution of Ghana, to deliberate with us. We've got members of Parliament, both sides, government or majority and minority. We've got our traditional leaders here, the chiefs. We've got our religious leaders here, both Christian and Muslim, and I'm sure, if you like, the traditional. We are all here. We've got people across the generations. Old people like me, we are here. We've got the middle-aged, and I'm sure we've got the youth here too. And we are all here to consider how we celebrate the development of our nation using moral vision. And as I've said, you don't talk morality without talking humanity. So
Any ya etwagu ye kane mampani John Ajekumukufo na yete ne nkan na yeda so wo kane mampani John Ajekumukufo ensensem na kane pani kwankyerefo wo Kufo Foundation ngumasem obrenfo bafo ajemadua ena ne nsɛmtwerɛfo edi ko no wɔkyerɛ sɛ wo dwena de bi ho a wɔnte ase wɔnkwate an sɛ MPP amanyɔkuo no enipa mako be se edu ani akyire ɛne enipa bi ɛka ho kyerɛ sɛ wɔn pɛ sɛ ɔmo him frankaa Edema NPP amanyɔkuo na we nyina saa nipa yi a yɛbobɔ mu din na mo nyina mo ka amanyɔkuo no ho na ade na adwira gu awie no sɛ bi ɔmo dɔɔso kora no mo antumi anyɛ na wɔn nko awote ho a ɛna obetumi ayɛ na sincerity na wɔn bia ni hɔ a megidi for bɛba bɛsa that's my honest assessment wɔn mu ni baako bia ni sɛ nipa 11 na wɔn a mi gidi sɛ wɔn ba wɔn bɛsesa wɔn ama kɔsɔtam aba you know why I'm saying that Debbie because system a wɔn de ɛnna mu a wɔn de pay deal ɛyɛ corrupted system nti sɛ ɔfa saa system mu ɛwɔ bɛdi mampanyina maram that's simple as that actually they all going to ba wɔn ba system a ɛwɔ hɔ wɔn bɛ inherit na wɔn ayi da ɛbɛ critical they know it na wɔn ba so a wɔn ni kuku duru sɛ yɛbɛsesa system so because all the contractors bi do a sika na ɛkɔ so kɔ nso akɔgye contractors na so wɔn nya ya wɔn no ade contracting them a competent contractor on ɛkwan yɛ ayi na nyɛ saa ne nkurɔfoɔ bi kora they have no idea about contracting about construction of roads and so it means they say better contract na kɔtɔn ma obi a otimi yɛ na wɔn nya permission it goes on in there you see Ghana we all put our heads in the sun yes you know na many a part the power my more any petty board they can second and these same people will turn around and accuse the other person say oh do I and in their time they did the same ene ya etwagu ye pade kwankyerɛ for bere bi atwam Kufo Foundation engoma suamo obenfo bafo agemandua ana yete ne kabra na wone yewian mo santwerɛfo bi eti nkomo ɛwɔ nkramanta no mu yɛnkɔ Ghana embarase bedwamu ade ba ko Ghana fo ehwɛ animu ɛyɛ sɛ dabɛn ɛna sɛ mmara ɛso obi mu na sɛ na asɛm die no etia wɔ man no mmara na ehu akohia sɛ wɔse yɛgya no kwan kumfo a dabɛn na mpanimfo betimi de wɔn nsa hyɛseɛ na timi abɛyɛ mmara ɛwɔ man mu Ghana fo abusa saa asɛm no ho asɛm a sɛ dabɛn empo mampani bɛ mpo no betimi agye atom sɛ na brɛ so no ana wɔde ne nsa ɛhyɛ krata na se a asomasi a na so wɔ bɛnti sɛ deɛ ɛwɔ se yɛgya ne kwan na yɛbua no kumfo ɛho nsɛnsɛm na akoyi bebree ɛwɔ Ghana na afɛ so wiase nyinaa anim ɛgya ɛbo ɛgya no ɛnya baba betu mmara sɛ badwafo no asi gyinayɛ sɛ saa ekumfo ho nsɛnsɛm no dabi wontimi emmua nipa kumfo adeɛ saa ne saa yɛnti no wakeka wɔn ho ya wɔde ade foforɔ abɛhyɛ kumfo no anamu sɛ me a mete ha yi sɛ meyɛ bɔne bi na ɛwɔ sɛ bi a yɛgya me kwan kora efiri atiasefo asase so a sɛ yɛbua me kumfo sɛ bi yɛnkɔsɛn amahoma anasɛ bi a yɛnkɔkumi a amarasɛbadwafoɔ no ɛde ade foforɔ abɛhyɛ saa adeɛ no anamu na no ɛna amarasɛbadwafoɔ no dɔm kuma ne dɔm kɛseɛ no so no obia egusu ya wɔka ho asɛm kyerɛ sɛ ei na sɛ deɛ nneɛma esikira kɔ no yɛbɛyɛ ne sɛ yɛwura Francis Javier Susu wɔyɛ amarasɛbadwa de ma adehyɛ ya ɛwɔ Madina bato mpɛsua no so ne nsɛmtwerɛfoɔ adi nkɔmɔ ɛde afa saa nsɛnsɛm no ho na aka ho bi ɛma yɛwura Alexander ɛfɛnyɔma akɛsɛ futu amarasɛbadwani wɔno nso so akyerɛkyerɛ mu a ahwɛ sɛ deɛ nneɛma nso esi ɛkoro na ensam wankasa a wɔn si gyina ne fa ho no wɔde to dwa of Ghana has made the country proud, a sign on to that which has become an international human rights position. We've had the death penalty in our statute books for well over 50 years. It's been a concern, and Parliament, after deliberations and through a member of Parliament, championed this private members bill. And I'm happy to say that we have, by this amendment of the Parent Act, been able to repeal that provision that deals with death penalty. So simply put, the death penalty is no more a punishment in our statute. That is not to say that those who take it upon themselves to take the lives of others are being encouraged to do so. But what we are saying is that God gives us life, and under no circumstance should a person's life be taken merely because of commission of such an offense. In its place, we have introduced a life imprisonment, meaning that such a person will not have the opportunity to come back to
our society to commit such an offense possibly again. So I think that is a day to celebrate, because internationally all human rights institutions have taken this position that the death penalty provision in our laws or in various laws as a form of punishment moot, repugnant, and we should give way for a new form of sentencing. Sentencing, after all, is aimed at reforming and helping the person experience something, look at life in another way, and that is why even in our courts, judges are being encouraged through the new sentencing guidelines. Alexander Efenyomake se futumara sebedwane eno no ne nyina se se de ya gye atomo se senka wo se bia nke bua obi kumfo no embua no kumfo bi yede ne kotum ne nkwa na nyina ma ye ni nkomo kakra e wo saa nsensam no ho na ye ne Amnesty International fo eni enkomo dwamtrani e de ma wo mo yewura Francis Nyantachi miwura erade asomdwe nka wo Sompa TV so ne mini enka wo so na afom te sen nyankopa dom ye ho ye na mo so ejana dom ode acha yen ko da roma de asie e wo mara hye bedwamu sesese de yen kai bebo obi kumfo no ya yidi afiri ho ya di bibia be hye na namu se obedam unkwa na nyina eno ano no aboso ye mu aba anase ne mabia kakra unu me da se na mefa akwanya we so ada parliament asipa se omonya kukuduro na yetimi ayi samra we afiri ho na mekoso the Speaker of Parliament ene yenua Francis Xavier Sosu say demonstrate commitment say ebeyi samra we free ho na eyasam dem aye Amnesty International for the human rights for Ghana nyina na ensae constitutional Ghana yedaso yusu no provision bi wo mu say oyesa okotu aban na bibia eno so no ye be kumfo ene yi free na eno de just say referendum. But the may any say and omo dem afiase nyina samra ya pass no enra no ebema omo san krofo ni nyina asundwe abase ombetima dem wo omo fie wa asase su nyina yenkumu eteno eho ne ye wo edema say betima ka say emu aduokron nu de etima ye fi oman ne mrem but the aka no de just a referendum asoman no ohwa de ya duru hu sesi anamfaso de bi di wom ya de ma wo man Ghana na minia me da se emfaso mu pa because oman no ye ni monyama ye wo no enye Ghana hanko na ye hunu na amama ye wo wiase nyina eso hwe enti se na obi ba kroma fe ya obeja tum se ye no kwedi enipa fa ahudie de Ghana ye fa pa ye mfani agro enti ni so obi ba kroma so be ye adwuma be ye bibia or assurance and answer ahodaso fe ne nkwa ekuta no de bibia no ebesia ebe ma o man Jeffrey ni sem sesi a me mfa ne se wa anase me amene wo kasai ma ye bone na chese bone a me ye no ano odin na emu odu makodi awu na chese wo se bia nke ye bitua meka na se me emfa me nkoto me nkwa na nyina no ebasa emfa abufo hyew bi emeto emonten so kankan nipa me ye ne sa na busuafo ene o mamu ni nyina na unu ameda se o hwe Ghana ha research aye nyina kire se omu abusuafo enam nipa bone ni nsa no enti yakum mu bia no obi no ha waka se yefa kum enti asa nipa ne ka eto se mienu tama yewura President Kofo by or State National Reconciliation Commission oma no omu abusuafo omu ankofo kum wo ma tina ka wo se omu beka se ye nche omu ka no obi no ka se ye fa ewuo ene nche omu ka na ade a wo se ye nyina ya me ye ni koso ni se ye bebu security agencies any court e wo Ghana nyina se bonisia ombe koso na ye ne ntentem ena ka be ma assurance ama o man ni se obi di boni a akache wo se de ma no ye be ma ne ntem eno de be ma ho to so aba o man no mu mo erade asomdwe nka wo enka so ni ameda se pa Amnesty International dwomtani yewura
Francis Nyantachi ana yɛte ne nka yɛkɔ yɛnim wɔ nsɛm foforɔ maame abrada paa ne nsɛm ana yɛduru soɔ no wiase nyinaa ɛpɛde wɔm ahwɛ aso nyinaa nso ahompon yɛ a yɛhwɛ deɛ yɛbɛkɔ akɔsie ne nyinaa kyerɛ sɛ office of the special prosecutor ɛɛtu anamɔ yɛ a wɔhwehwɛ maame no nsɛm no na wokɔto sɛ obi ne ne yere ɛkɔ abusa sɛ naano ɛyɛ dɛn deɛ kɔba yɛ nyinaa kyerɛ sɛ nipa yɛ ɔyɛ asomfo mmienu a ɔkɔtena maame Sicily abrada pa ne kunu nkyɛn a wɔwie a maame no de ho asɛm ɛkɔda apolisifoɔ ɛno da akɔtwetwe saa nsɛm wɔ nyinaa aba ya enrada no ye bomu ya tonsa e de afɛ maame no apolisifoɔ akɔ fie hɔ ne de ekokɔ nyina no pai what is say wiase nyina no obi ata na so din epɛ de ekoso e de atie na awia yi office of the special prosecutor no omo nam abɛfo ntentafidie no so atwete de asɛm bi akɔtwene hɔ ya omo ka kyerɛ Ghana fo nyina kyerɛ sɛ obi anka na koma mfa nto ne yam obi ada wonda efri sɛ brano baby asam ne kobia no wo me babonten no me Ghana fo abedin komo na omote afa ho enti se we anase bi na ye bone se si na afa se we de fa henen se ye no kura sika ye hu ne fie ho no se ye hwan dia se de ade kura ne hu ne fie ho se ye sika kokɔ anase de ne ye hu ne fie ho nyina no omo se ye nka yakoma emfanto ye yam na nyame ya adomu a adwuma omo ye no omo mpese omo be prepare omo ho no me Ghana ne wiase ne nsamtrofo nyina be kasante no ebre no du a de omo bia no omo de baba abetu da e wo sansensam ne saa ma ne bone saa nkomobonu mu ano mo be kai a NDC abreso no sansensam wo bi ekɔ so saa ye maame Vicky Hammer edi tudwa etere se nyame ye na dom wo kai ya no kotodwe se wonya sika bi pa 2013 ne mu ene wo se wonya $1 million pa dia eno ano no wa wie ne wiase ya wo baaye ya ehon sensam no akoye bebre na ye maame Esla Owusu Akufo ya o ye Minister of Communication wa den sensam bebre etudwa na wo de tewaso na etensam $1 million isn't pocket change. Let's not lose sight of the fact. Why would anybody even mention that $1 million? It means she has her sights set on something to cushion not just her personal life, but to secure her political future going forward, because that's the justification that she gave, being able to control others. So it is not something that we can merely wish away or excuse. And I think that for starters, somebody should be checking her bank balance and to see if she's made some headway towards acquiring that war chest and is well on the way to meeting that threshold that she set for herself. So, and I'm not saying there's an account saying that I think that for starters, and I've said that in other words, we need to start with a lifestyle audit. We need to start with a lifestyle audit of our people in positions of authority. You heard President Mills saying that if SEPS officials are able to build a house in 3 years, then it means they're corrupt. What about government officials whose only official source of income is their salary, acquiring property in 3-4 years? Isn't that worth investing? That's why I'm saying that we shouldn't just pay lip service to it and say things that we want people to hear. But we should move beyond that and start with a lifestyle audit of our people in positions of... So the na bakwasam betimi akona nimti na ye bu kompo ahwe akire ne he nsam a bere bi atwam 2013 no esisi ye maame Esla Owusu Akufo na woni nsɛmtwerɛfo edin komo e wo sansensam no ho very reverend Jubilant Boache Dankwa bere bi atwam na wo ye chaplain US military edema Methodist asafo no na wo den sama tudwa no kyerɛ sɛ so wo nsira bi pa wo kɔ nsira demo a nipa mienu esusu sɛ ɔmo ne kɔ wie maame Sicily abanda pa no enko bebu nkotodwe no adai ya sɛ ya no abompa yesu agwurade so pa sɛ won hyira saa nipa mienu no sɛ o ma ye nyame so adwuma pa na yentie no €1,000 ode 95,000 Ghana cedis ode $95,000 any uncountable money ye Ghana cedi na ode ato dem a enkola na ya betwetwe afiri usika mu na omda koye adwapede me ka kire Ghana fo nyina pense enkola na ya de papa enkola na aboa Ghana nti free na akure no sa MP4 no ene krofo bia allegedly no enkrofo accuse wo so de sika hye wo mpaase no me de me frase kan ho asem ache anti president na no Nigeria kamoni no osai soja ni no okona sia odi Tinubu abesi so no on de ogigi sika free nkrofo wo
your friend be red law. Sagana for him red law. Ebiana Chief Justice or red law, and I say Justice Akasaka and Omati red law. US can red law there utimi edecol Sifu Bibi without such warrant. No, will be I did be here pa no dear. It is so. Na ne krakra mukrano wasan gyina mrase bedwafo no so pa ya wo kire mo se sei odoma nkoma japade a wode ma ye nyina da se goduo se timba o se die o se die o yantimi amfa anya hwe is it the wi ewusie yentie no Amfa Pentecost to say the Church of Pentecost. Na wamu sorry o wamu sorry e mani na na ma waso mo no enche se ye dua wi pa koton say the be dro na so yantimi control. I doubt it. Say military or police or the government or the parliament now passing and chief justice in the crop for. I doubt this one betting me control winner legalization. Me pass o me so pharmaceutical companies bena omo de omo letters aba ana wo maka se wo mu hia sa narcotic you know e dey aye medicine companies na ye work country ha no omo enkanchire and as a foreign countries I can say AstraZeneca ne Pfizer and Johnson & Johnson, these big groups, you know, I'm not there Ghana for so much we na ya de ayadro pamucho munyai na sisia no nka se mata amanone na be senior citizen wo Ghana obi kura ne country bata wo ma yedua wi ho no otimi akɔkyiri sa president no ho and what na be to prison ewo ne club ase mo muni to muni abuba muni to ni abuba obede no akɔkyiri obi a wodua wi you voter lake and I say voter riba ho sorry and I say sebi wo fin ho ana ba bi ho obede akɔkyi wo mo ebere bi atwa mu na wo yesofo wo Methodist asafo nom ne den ene very reverend Julian Boache Danka wo na wo de sansensem we atu edwane nyina no fa enubone ene sade ehon nsem ekoso Ghana ne ewiase nyina no ewia premto bre kase na wugu so awohwe Sompa TV so ne wote yanka wo Sompa 93.1 FM yesan etwa de agu wo Sompa 90.7 bron epo ye fam nkoranza tachiman ene ne mpotam nyina so wote yanka wo Sompa 90.7 oba sunwane ena afenso so no ahafo ne mpotamu a Sompa 98.9 yada mu nyina mo ase taxi drivers truck drivers ba bia adwumam kwankwa anu ase ehye mu private cars ahodo ba bia wiai wo ya wote yanka ye ko yanim wo ensam foforo emu ye gyiramu ewo asewase na atiamehene ya wo mara se bedwamu ena ayi na wotwe edi asi ho se wo ka edi akere sade ebeye na Ghana ne wiase nyina bete ase se IGP ne marante no ensori omon sori den efri se de ekoso ewo asease no na asewase nsem no na wotwe mu aprosifo ekoye omadwuma sade dan no omokokoye adwuma no wewie akire omne aprosifo no ne maburu na wo no asesa so akire se akọ ha adwene nipa bi kura afiri mu a wote na nanom ewo ensiedo na wo mara se bedwane ewura muntaka ena na sane sare nsem mu na obusa se entisan sensem no enkosi da ban ena ho asem ebetumi afiri ho na no ena achiamehene ede atudwa ekire IGP yewura George Akufo dampare anim se wane na marante no omonye de ombetimi bia sade be ya na wotwe ba kontam no omode ho nsem babetudwa na Ghana fo hu ase Mbrante a wo goro ene aswanse mesremo bedi Akufo ndin disremo Potokasa say 2 wrongs doesn't make a right. You have born in Traboni. You can say, yeah, because a police station, because apart from airport police station, you hold me now, yeah, Nady Sicassi. There was common point, and up on point in a boy. Then near the boy I see, Paco, Bob as one sick. And then that's a more was now. Yeah, yes, you can now. Sibu. You find a classroom, you find a new idea, and also the best I have say about the city. Suppose, and she said, Mr. Paying for Imam, I am for a war. Munum radio and Rancher and Casa, minimum say, Sibu, are there existing and I saw Musha then GD
say bibi pepper be free mu aba me person me kai wo mo say wo mo kai zongo 7 anamo aye 2 ye yetimi pushi ya ma ye investigation ye compensative family no se bi ye nua no ma ye ku wo mo ye yi sadi mboni no fi wo mo so de e kai ye nko na e police for na wo mo di sadi me de na o say de wo mo family kwa no nko na kai we so ye bebo ye ho mo de na ye pia se de be assassin we en wie sa se de bido na ne aye no se de be ya be mo ho se police ni etia mra na ye de mra no be fa but ye stress me ya say we police na mo ko attack police mo yes na dey help you beba and say na me say mranche ne ye nuanu ma o mo ho ina no ye ma yakoma entwe ye so ye bompa say minister beba na otwi aya ma no oba o yi anu a de oba beka no en na betre anomonto ayo say yetu na nyame beboa na ya tu sa de efi hawaii o me say Ghana had it. A preppy which it had to take some police riot six, police riot say. Me first I come when so after IGP. Say 1-2 on a mompa. No more show mu training manual. Yura aswa semara sebe dwane onabo muntaka mubarak na yete ne nkan na wo wie kwa no kyerɛ sɛ ade bi wo hɔ no mo ya na ehadwen ene sɛn Ghana ni sebia prosifo ekoba bi sɛ wɔkɔkyere wo bi a edin ya na epiepie monten so no ya na edin bi wo hɔ no mo ya na ehadwen aka ho bi ama nipa bebree anya adwen ne ani foforo bi ede ma muslimi esom no ade sɛ no nso so ensɛm a wɔde so enie isidesa ICC bebree na Obeka say, oh, you're got training school. It is only to say, I was on with the Ura. Wabo, say, Ubi Abisha, and the Awi Babonini. And we didn't say, sir, training, I'll say, IGP in the course. Okay, now, I'm doing because the Abagu in Minianum, Eximon say, Cecilia Affairs, Sebu, there's no good media, Sebu, Unipa. I said, Abrofo, and my Oka America, and Europe, especially America. Before Edwin said, Brofono Egan who will be near Unipa. Sana, in your never sana, a behind because we have said the city. Zumbus are all young my gun and our croquettes. Now, a cobana almost a dream we lay and 2 1 more. One hair, Dapu, the Lissy, and papa. And to send a meme say, even though we see. Parliament yet to say, Yama Minister now about Umbeina no. Na Anama or Motu, the Bumpire Minister Babano, or the Anamon Pabeba, said a bay, a bit too sad away, a bit too assy. Because the police did be, because the police don't be women, Papa. I will move you or Muni, or more from Rakanso. But Bonifa will move back, year Munayan to 2 women free police administration. They be as handsome way who goes a busy. Now, Miss Branta or Guru, and as was Miss Sam, with the Abupondi is Sam. But as I say, 2 rows of the right. Your bonnet, your bonnet. The Casa, yeah, possess a police station, because apart from airport police station, your home mean, yeah, maybe a sick see. There was common point, and not a common point in a boy. Then near the boy, you see, Papa, by as one say. And then ene ya etwagu ye ewura muntaka mubarak ana ete ne nkan wa ya mara sebe jone de ma de hye ya ewo aso ase wo asante mantem hasei yen to aso na yen ko yanim wo ensamfo feda so agina mu ewo mara sebe dwafo ne wo mu ensensam no na o mampani na nado dankwa akufo ado agina ne tumi so se ma me Cecilia abradapa ya wade krata abeda o mampani na nado dankwa akufo ado ase se empo man kwan se one ne ma ya adwuma ne Nema ba ku mienu miensa menti ma mena sade krata akọ na chi no o mampani ntimi hwese sa atra ye na ho sa ni sa ye nti no anoma atu a anoma asi ya wabo ye maame ya wonabo ya wono ko tano no ofre ne importem ma me frida prempe din se wono hwe na o meya adwuma no emma ma me Cecilia abran adapa atra ye honom no na adese ne wo ho no kire se no kura nyame anim ni o mani agi ye papa na entwi Eric eyahafo mantam no twotwofo Edima NPP Amanyoko no. Mira, Erade asom de enka wo Sompa TV so ne. Omudia me da so bebre enka wo so. Na apom te san. Ye mi atom no papa bo ye ho ye na mo so ye. Aja na drum wo de acha ye kwa. Ye ne tie se mo kire so mampani ne na do dan kwakufu ado mo da na se pa.
sɛ Dr. Frida Akosua Prempe wabɔ ne din sɛ ɔno na ɛmɛ ɛyɛ maame abrada pa adwuma no saa na moka no bra sɛ ɛte sa bɛpɛ ɛdi kan atia fo nyinaa na afo mo am nim sɛ na yɛ camp no ho na aka ne no di pe no kɔsɛ no nyinaa ba na ponofo no agye ɔmo si akra ma gye bi nafa nanom ɛyɛ ya na His Excellency President na Kufuor ba ye ɔde waboa ma region no yɛtima kyem na yɛnso yɛnya ahafo na ponofo afɔ mu deɛ yɛnya ne region kura akyi tela ibre ya tu na mo tu a nkosiri efi 2017 a aban ba ye so far regional minister the region bia ubi ye were deputy minister for youth and sports for honorable Ibaso Pokobobie and minister of state office of the president nei yaboni din say onkohwe asoya minister of water and sanitation ehwe enti ade ehwe ye ade ya pabre ade 200 mo ache na nei yakopon ayadom na yabo yenua bai din say onkohwe sa asoya no so a na kese ne gisem kese edema afo ebi menim say cabinet ministerial and so with my boy ama afo yen sam do no ya ha do no a yetu ho na mo tu ebi mo ha na nyame tie sufre na ya solve no enei menim say ho ebe ya fo kakra ma ebi say ebi nya kasamafo ba ko a owo cabinet ministerial owo cabinet meetings na ebi yem so no oye minister yen sam no bibiri o a be fa so ama aban ene mpanyifo a ewo mu a kabia ate ede aboy de Ghana for ebisa yes yenhwe ye maame Cecilia Brada pa ene Dr. Frida Akosua Prempe na ekosi na nem oye wo ba ena yenhwe esabi a watwade ato ho Ghana for nyina ne wiase nyina sese no obia ani di ne sana watwa ato ho na chi na yasa bo wo ba din se wono na enkoye sa adwuma no enkoye kese emfa emma maame no na wonyi ne se pressure bi beba no so fi se ani a ebedi na chi no ebedoso ye tie Sompa that's menua maame no yenim so titie oye 3 times member of parliament wa ye adwuma che oba hafo a oba Dr. Akosua Prempe dia obi ani no yenim se ne ekene nim die so wachi a aso yi a obetimi adi dwuma no amana yie menua entafo kra ya mo ba wi aso obi anko ne suban entafo kra ya mo ba wi aso obi ne suban o say adwuma no for now I challenging say the okanwa but no so ebe awie ebe kokobo yeso kra origin mina so yeso putro kese ene nimtie bi e obia no migiri yesi ahwe ade we ache obi ene ho nimtie ebe kame no ye obo no chidom na region ya support no na adwuma mampanyi de hwe ne nsa no watimi aye amana ye kama Doctor minim say waye marase bedwani be sempre be semiensa tano no fre ne mpotam ho de ofa ne yamfo ne mpotam ho mo a waye adwuma ho kakra ne ade a nanso manfo egusu a ebusa sase enfie miensa wabedi adwuma na nase wabeye MP no stella na se niema kakra bi wo ho no mo a eye timachi obi wo ho no mo ase ema ne modern mo no aye bibibi e wo ho obi kasa asem ya obeka ne sana sese na wo ba no a wo behwe nsuwa ne ahunidie no o hwe anema bekosen menya be ma obi a okwan apostle je obi oba region no a ye nim se obo ne homodin ye no kurani oba region mu ha na okọ ne mpesua so tano no fo a adwuma fense adwuma wa ye adwuma papa but ni sabi wakoba ku mfie nan wakoba ku mfie nwotwe wakoba ku mfie tumienu eye den ya obenye ne papa ku mienu bi ho a na omo expectation no so high say ade we ko ye maame as individual and na oye maye as a group a ebetumi aboa sabi amanyasam ne ye no amanyasam no ebe nipa no ta be mo che bia no na amanfo ye die no mo de sade no na ye timi miti enti se ene ankoye mo ne je za kira enti nkoye mo ti maame no ba regi mu ha obi a fa ni bia pa maame hu bia no obi we de se maame no na dwuma eto ani na obo ne homodin awon pesua o di so MPCC sesi amene wo kase pa tano no fre ne mpotam ho edie pa na ye osi akwan ewo mumpuntuo mu die na ha mo pa wo mpotam ho not enwuma
a far infrastructure bia no maame no ne modern bo bia eso bo bia no obo this is assembly no so ho a aban ye nim say ya show mu say eso mu so ye e ma mpuntuo e ko ba bia assembly no e ko ka nyina no om su guso a omo ye e ba security slot e ba employment ni nyina no so ade e de om say we have a common platform and call for share nyuma dodo a maame no aye e wo tono no fo e de ma ye obo MP bia di wo Ghana ha obi betuma gina wa ka say ade we yensi a betuma boa so me gidi say nyon nko a ne obi a se bi ade ba ko mieni bi wo ha se bi entiment tichima e woni dwumadi a odi nim ene so kye say ade ba ko mieni bi etisa ampa na edi be hene sa ontimi nye but ye gina kana hafo no say maame no ye ogidi e wodi mu ye bo no din obi o hafo bia ni age enka bi sa wo ho se bi adwuma no ontimi nye ontimi mmoa ma hafodi enko animu ontimi mmoa me ente hafodi nka ke bo no din enka nenka regional party ene manfo region mu nyina no emfa etin kwasem ene asida PCA enko president ke so sa na wugiri said di ade pa na man na do danko akufo the ball doctor bi wugiri said di ade me giri said bibia sonko bia ni ho maame no already or a minister of state office of the president the maame no president at Jubilee House or ye adwuma and the president na kura say one ni wo Jubilee House no na adwuma so na ni wo Jubilee House no and he's an comfort the benema no ma ye na wasim say ye kura dey say dey kura ko ye no ni amafo ebe kura dey call social media kura say no say the president ni nim die mu no so officer maame ntumi nya adwuma na enka o die dey amafo kura ka ndi ko be problem yo nana awia ye da se Sompa TV da se pa na obre so the mass be nana entwi Eric ono na wokọ ahafone ne mpotamu a woye twotwofo edema NPP amanyoko no wono na wone ye disa enkomo yi awia me kanfo de ma wo se ba bia wonam bia no bomode ne G 5G no bi wonya 5G ene mizo no bia ba bia wonam bia no adwuma no asikura ba bia woton drinks ahodo ne se wo koba ene ade no mesra wo sister ya wotifi a wonya adwuma de bia nti obedan ba ma de bia no akọ haidan de bia wo rent aso de bia na wo frɛ wo mpena ade ni kwa sɛ wo ye kura na wo ye na madwuma wo nye nti ba ma no so ofa wa sɛ bi wo nya adwuma nti na wo de wo fa kwan ba ko mienu miensa bi so ye bibi na fa bo wa nkasa nkasa wo ho na okyerɛ bi kura ba ma na anwa no wo gya wo kwan mu a wa nkwaye mɔbɔ ade nti na wo magye mizo ni bi na wo nge 5G ni bi na nton ɛnɛ nso to ma mo ton car kwan ho traffic light ase ne baabia no eye mizo na 5G fe number na egu TV na ni mo no ana asa wo tie radio no dia ma me bo number no ma wo na frɛ sesi na ye ni nkomo eye mizo na 5G 0246 270 221 0246 270 221 na waje so for line alignment ho na ya Bolivia Enterprise wo wasi yan kan tell sorry 23 vitamins and minerals 19 amino acid e de abadwa so a eje ni padua no siye na asiese ni padua no e wa pomtene kwa so what the future life protein oats ene future life zero ene de keka ho nyina aba wonya nya bia na wura wuni padua no mu a e ya hoden ko a ya Bolivia Enterprise so for alignment ya ne multi home ene team hwani mu 0246 1010 0246010150 0246010150 na wajos of course we are the fastest internet in the world a cloud internet was say de bia wo pese ye de internet jama wo bia ye de kɔ he ne fa ne yenkɔ ye no ye ne san enfuma wo ka de wo pese wo ye na cloud internet e ba ye de ma wo sorry enwumakuo ketwa na akese nyina no ba bia ya wo pese wo de internet ne kɔ ne ade bia wo pese wo de ye bambo mu nsam ye me fix bi bia mfama wo de ye cloud internet top high high wone ye nuanom Love FM on the D and hwanimu 0244 601-933 0244-601-933 na waje wo so ohwim school Johnson ho a ana fe so baro kese so West Herbal Clinic e wo honum yare biada sa wo kase ne mu abuo sa to afa ho wo na makwansia so ne me bia wo kase ne niema nkoye sa de wo si hwe be ma waye mre wo mpam wo nkwamo no stroke ne hawa na yare ben na jeje wo eye nkase num eye nipa no sa bi de obi hunu anasa de wo modembo aye mre be ma niema nkoye oba awo ho nsam aye den de ma wo a eye so West Herbal Clinic ohwim school Johnson afa so barakes ye wo ho da bia no ba ko to doctor na mpanifo so masinkunwa omo yi adwuma no kama 0243 282
629 0243 282 629 ona da roma na wie yi omo aso yemu a ya ye to nkra itaw na ya ba ye ba nsam pi aka kira ye de besoso Sesia Ghana hadie open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia wo ye bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and phone ne baby a wo share say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo any entertain ko na ne speed ne so de wo ne saso da say jumem efie anabe bia wo here internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia woni how kra Cloud Ghana na Ghana ha or providing internet connectivity and twitching muntwitwensi a dem say smooth dia wodi ebia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and web hosting there Cloud Ghana internet service and kwana endi uhamo and fa ho ne baby a wo Cloud Ghana e twa utuma say wo dem any speed ne there esu ni seso esu bimba Ghana hada simple Unya how bia you provided 24-hour support demau ye mrantie no wo frɛ ya ne adru ho dadaada or how bia sane atie bia ya son no the amount what to me akoso the internet na digumedie bia wudi bia ope ya cha kwan ya top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan bakum frɛ Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244 601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Hallelujah, God's wonderful people. Liberty Conference is here again. Omayini Awe Dubwache presents Liberty Conference 2023, July edition. DAP, Let My Light Shine. Liberty Conference is a powerful move of God through his manservant Omayini Awe Dubwache, which is birthing them founding testimonies and changing lives to the glory of God. Liberty Conference is happening on Saturday, the 29th of July at exactly 8 a.m. Venue, Maranatha Evangelistic Ministries, Edum Harper Road. Come and listen to the anointed vessel of God on Omayini Edubwache as he ministers on the subject, Let My Light Shine. Ministering in song, Dinah Entry Hamilton, Kwame Jedu, and Efe Grace. Come with great expectation, for the Lord is our help. Liberty Conference, a place of unlimited possibilities. yada wase ama wakwaba ye ko yenim na ye ko ahafo no South West mankranso ene ne mpotamo ana ye gina yenua bema Ebeneza owusu ansa ene si anamu ewo empotamo honum mo a mo hwe TV no so ene ade no wo hunu se enipa bi nam etwe ne so a omo ekodua bi ya eda ensu no so watena kurukuma mu penpa wota hunu sa ade no yie pa eyade se ehadwe na Ebeneza boya mane bi Ningina etrese owura bi a wonya mfinsia aduonum ya ye fe ne se Kwame Bafo ya chese asuo mankran ede no ekoro ebra yesusu se akoda bi tom na woye se okodware na wayi akoda no na emu nsam no akoye bebere wo de tawaso ne tiensam we cry no the mame. That's all right. Nebanono. Ono wa cry one yin tina wabaha na no ye wa ha wabai. No bush for ye. To ye or so wa paso wa na form wa papasa e so aba. No na eko. Anu kwala mi no. Ti bedri sa twin we so no. Na akwala no ba ko tie tonsuenum ana wono su tonsuenum so obeyi no wo ya wantimi ana usuenu akwala no ko ana mesimi tom akoyi akwala na de sikuko so kakra tino ekoba sa no wono so nsuenu bebie di no duru no sa mesima chesi na asa akoyi no wono so a menhwa emboa mi gina ho na mehwe sinne ba ya wo betuma asa dan na ki aba o ya wantimi ana waka nsuenu ayi papa no so etieto nsuenu so wapase wo yinu ti ekoba sa no nsuenu abona wantimi ana watiam from chat ogina ho ana me susu mi kesi na ha mi tietom ekesi akwala nanim akwala no ba na me so no mu ti me so no mu na me twina de akwa wo
Serenum. Swung. Mr. Wangina, Kwame Susun, Fiona Becum, Yama just Mititoma, my umbrella, a woman at the mammy. Mijama or baby, why you don't know so about P. On to me. But now what to move to Sabridge, so I never bridge, Papa. Sabridge, away a bridge. For my best, I must sit as a scan. I bridge, you come a car. What is that? Bridge, no one has a bridge. And yeah, we are saying we are come about. Ebeneza wusu ansa eyama ne boni a wono na daworoma wo kyekere sa ansem ya woto bi edema yen Ebeneza erade asomdwe nka ho kwabena nka ho so na pom tsesai nyame adom kwabena edomoteo medase sabra me no kase de ade hye ewo mankran so ani da kotobo jempa kyese nya asem keto a ubepie mu ewo hase de a kwabena sese me no kase no from anopa papa etimi to nsuo mu ebesi sabre no yentimi enya hu papa no ne yakase yetimi ede na pie abonte amomafo hu se wote ase anase wo wusan se nsuo no ede ne koye na adwarefo aba akọ esusesi ano yehu no nananom a omo mankan so hase no susoro etimi agu ensa aya mamre empensenie asese amono kase na empensa so no o makofa akokọ na afensu so no snap nyina ya de so ma baba betwa e de agu nsuo no ma na so still kwabena yentimi enyi no wo mususu a wo mususu gare eyi sa emu yi susu no sabio omu ye yenuanom anwonafo ibie sese amono kase wo mususu ababa yi o mamre atoa so be se mielu nie eso sabra amono kase kwabena wo mususu yentimi enyi wo mu timi enya hu papa no emu kura na anwonwase wo mu kura ne se sene o manfo bi mu asi kire kwan papa no fa so to nsuo mu ebesi nei yentimi hu ne ho popo ya kura se emfa se na atade bi akwa baabi anase bibi sa yentimi ehu eno na akwa ya nwanwasem pa ma obafo bi mu obo a sesi anu wo bepie mu mankanso ase na enipa agi twi akwa gina nsuo no nya asem keto na kwabena akwa no kura na wo to nsuo mu a ne kwamafo pi na nim se akwa ne de nkensuo ne de ne kɔ no kwabena papa ba ku bitimi be fa ho yi na sesi anu no ka se de akwa no da so ti ase a wo ti bi die na so no papa na no ne kɔ no a ofa etwene no so no wono ne etimi atoma nsuo ne de na ede akwa sesi ano akwa ya homete sempa de ama omafo na kwabena de ti ama sa etwene efiri ho nyina ye se galamse hu dwumadi a ekoso ewo mpotemu ase a titiri no mankan so kropo no mu no eno na etimi akwa fa sensem we nyina aba sesi ano galamse na mana kakaka omutu de to ho no eti so de yiri ye no yiri afufa so ba bi bebre a sesi ameno kase no akwa ya homete sem ede ama omafo bi ma omutwa nsuo no ede kɔ nasi ɛkɔ omunfo mu na sabra mo kase nsuo na yi nyina etwene ne ba akopɛ no ɔmanfo wɔ akira omususu efrefo boba a akwakɔ ya homete sem ede ama adehye no eti sesi ameno kase de nananom guso omu ye apayo ɛna afeso adwanefo guso omu dware ɛso abeto sabre yentimi nyi papa ya fa no kwabena baafo no efiri nsuo no mu ama sesi akwakɔ ya homete sem ɛwɔ ha se pa anya sem ketwa akoda no ye ne ba wo ho akwara ne yade se enya ne ba ne mom omuhwe suni a wo hwe omuku afu so e wo sa epom ho no wo no na ne ba no sanse papa no wo nkramam e no ba na wo twi mu se wo ba ye bi na wo ba ye ni be wie se kim no e no ye na age se wo kwakwa hwe na afum kakra na watimi apɛ bode banchi bi e ti sa tia so e de akoko pie nkramam e no na nam so ma wo mu ye se wo ne akwara ne ntwam nko a akwara ne duru wo na ne tese na ni so mbire no sanse so na yiri pa anya asam keto a etu wa na ni su biri ni sa no ena papa ne se obi bo wo hwe ma na ho ene se papa ne ya na so obeyi na wo to ma te se amno kasa na akora ne de oda so te ase a papa ezu no so ne de ne kwa yenya hu papa ne se amno kasa ya asemu kwabrenye izi ya asemu asio mankran ya ye hwe ni TV so ya kwabra ya so makran ya o ena galam se fo so ase ne sa no ayeti se tino ayeti se tino na anwrafo na ombeyi no omuguso ye nyankomade no
Sabe pepe sanse kwabna me free ho a me ba aba kroma ba be pensuo bia no no mo so ababa be o ma enya nkomade etoso mienu sanse wo mu kire se wo mu so wo ma mu amamre ne amane wo mu so gidie etu mu so ababa be enya nkomade na we kura no me be kura no no mu de ahoma tenten a wo ma kekere drawa ne bi na afa so mo ba kakaka sha no a wo mu so e dia to nsuo mu a wo mu no so gidie se wo mu so de sade ne toma ebetimi aboa aba papa no se o nsuo na se a na akwa yire na so no se amno kasa no o ma ya ensoso yentimi eni papa na mu yenim se baabi sa no ya na ye wo ensuo no konfo bi a wone na ya na ekom sa ensuo no wone na ti ensuo no kasa wonim ade ensuo no pene de wompe ensan ya papa na ogina ho a wogu no papa na wogu nsan no wo ye hwan wadawroma medase wone ni krom ha chiame a ono na enkonwasofo ni na no na eyira a wo ha se ono no ona egu nsa no ne ha na kasa no me hia da hu konfo ana se dusini a wono etinsuo no papa ya a wo ye chiame ya no ono kuro ya na da bia no se ensuo fa obi a wotimi ko no kogu nsa na yetimi yi ahumi mi hu kra ma hu be se emprensa papa ya akwakwa ko gina eya amamra wono so etimi ame ayi no esusu we de kwabena emu ayede ato adwa from Pieto Breme ya emfa why never tia so mbe hu na nru anwumre biem na be san ba wo che bi no mahu ye da Ebenezer wusu ansa eboya mane de free ahafo ano southwest mansene mu ye ewi ase by de bia yɛte nsɛm foforɔ yɛde adwenkyerɛ no bi na ɛba yɛbɛkɔ pono kɛseɛ no so na yɛde adwenkyerɛ no bi aba dwumakuo yi a ɛfa ho kanie Tabita Clinic sabra nipa na awu awie Tabita sɛ mode yɛ momfa no mmra manhwɛ baabi a wokɔ fa akyerɛ hɔ baabi a wohwɛ a obi agye wo ho sika nyina ɛde adeɛ wode ne yɛ prostate anaa adeɛ bɛn paa na ɛha wo yɛ akyerɛ sɛ wode ne nanam baabi a manfoɔ agye wo ho sika de adi waharawa ne wo brɛboɔ infections ahodoɔ nyinaa baa nneɛma nkɔ yie sɛ bi baabi a wia bɔ mentumi bɔdi bɛma nneɛma nkɔ yie mfa ma wo a mesraw ɛyɛ Tabita Clinic wɔse ɛhene fa na wo sɛ sɔfola alignment hɔ yɛwɔ hɔnom takwa de na afɛ so sunwane so yɛwɔ hɔnom a yɛyɛ adwuma Firestone footbridge no a first footbridge after atomic runabout so Tabita Clinic doctor no sɛ nipa na wu awie kura Tabita sa wode fa bra wonim ne wɔka ɛna wonim ne obetima yɛde aboa wo agye wo firi wɔ hawo ne ɔma ne scanner hodo nyinaa no yɛtwa bi ɛwɔ hɔ laboratory testing nyinaa so yɛrane bi wɔ hɔ yɛbɛsa tretre wo nipa aduane de herbal treatment papa bi ɛna bɛma wo Tabita nipa na wawie Dr. Samon Fanamra 0260 196219 0260196219 Abe Herbal Clinic I wotano so patrapa new site ho ya wie bia honhom fam ne honam fam Dr. Abe Sofa ne bla bema wa ye mre wo mpam ne ma nkoyie hunsuo no aye mre enye kora ya wie ben ha wo hernia stomach ulcer diabetes prostate cancer ahodo nyina no ne nyina wo ye ho adwuma e de ma wo malaria ne ha wo akoma no tokro bia beda ho anasa den ene ha wo bacterial infections ahodo nyina syphilis nyina no Dr. Abe of Abe Herbal Clinic eto ase sickle cell ne test ahodo nyina so ye run bi e wo ho de ho kan obi agitum se sickle cell ho die ye no ano ene champion tano so patrapa new site ho 0243 345 392 0243 345 392 adwenche ya modi aba prokase no so yemo boso tetew na yen sori so mame ya yen kwai na yemo ba adwenche no so Bertrand ni ejay kraku na wose omaye nyina ya ha ene awiai Sompa ba bia wu e de tamani utan ho no wo hweyen Dr. Mamudu Bamia kwa bia so no wo yada no pa wono a na beba na bia nso atimi akoyie na keke e wo kasoa abrante keke kasoa wose America Town eke hawa obeba kwa bia so hawa ba no Mamudu Bamia so de ono a ene beba na ya wa boaje na ya aboaje ya domo poku ageman odi aba na wo se nyame ya domo a sade niema esi kono kakran afiri ya kuto ene ne mrante ne ba ya adwuma ama bibia so atumi akoso kama de amayen ono so na e kan say positive change Madina wodi aba na wo se kwa bia so Ghana ohia sade niema esi ekona efiri sade niema sikika kono keta se pro kan ene dwum no e ha dwen niema toto sensere too much udidi kura wo me na Ghana ba bia ejina eno no positive change Madina na e kan saying na Abbas Zakari Bonin Sam Ademayen
MC ya preko wo so ma nyina ya ha and now we Dr. Free Akoto de ono a na betima ya adwuma no nti Ghana ma ye remfi Dr. Free Akoto ono a na ebeboa ye na agewudin Nana Kofi Dwomo so won Nkranza Patriotic Voices ne kure nyame anim nie Ghana for de sebi ase etomebia ya na se ye wure fi niema kakra sade niema sikika akono ho ha dwen ono na ka ne seye na yenhwe na abusia yemfansi opoku Patrick so de wo de ba yeda se papa awiai ye de besia na ada wase Sompa TV so na wo hwe yen wote yen ka na che se ye live wo Facebook na YouTube no so ye adwuma Sompa 93.1 FM Asante Mantan Kropon Masimo wote yen ka wo honom sanso so na Nkranza bron poye fam tachima ne mpotam Sompa 90.7 hafo and after so bron ne mpotam Sompa 98.9 da mo nyina mo ase na wiai Rasanti Eboa Benedict na yesamu for pani kuku akosua so mo Libya Boga so for mami premier ni akosua ajewa kodie sanso na Benis nyina so mami ya Grace adawroma na wo hwe bi e wo Sompa TV no so na after so Facebook live no so brena so e be sore so ama Sompa nkomo Ebola so for mami premier ni wodi nsam na e kodi nyina so ade aprewo ye frame na nakwabna kese ya da se amwa ha for me mawakwaba eba abe heba clinic ope ayarsabia